Abusia mwakwaba eba pema pem TV. Aha Dinkrahene di bayre eniti ena yabaha. Da edi kara metira konwa so na meka se sasasi kura no uni wa uni sika kokko ehye baabi na wo pese otua bebo mamane mama akwara mo wakutu min se utu na wa man bi kura da tun yeyi a bebo odin se wo firi kuroti a na wo firi dinkra menye ohina meka mo bia se mane makurom ha nti de mesere ne se wa adoye wo de na wo pese wo ku adwuma no mene mehema ya bie kwan ato obi a oboso do bia asase da ho bra na ya nkyire obi na do ne ton ne ye ma okware se o ba beton na se oboso do e ka do bia oboso do bia kwan da ho Abusia pema pem yedemu apiemu ewo Dinkra nana Asare Boffour a otosumienu Dinkrahene ono ankasa ena ye Dromankese Akwamuhene odi bayre ewo Dinkra in 400 years anananom ebohwete ye ekudi amanamane so no ene nana edi ni nkonwa adru Dinkra a wotonsa afre abusuamu ni nyina eye kruti abusua a omo tanko sanso ena abusuafo mo nkintampo nkran ene abruchi baby bia omo de omo nyam apiemu a we eda sonko eda twediampon edi esi ho se ode ka na nanom ene dom no abom na amamre ne amane a etwagu ye de efe papa na we abra na nana ete ne poto so na eye abusuafo fi achichi ni bencheye pay homage to nana na chese efe papa a chisena esubi emada for the first time in 400 years nananom yamamu afishapa yamamu tinkwa se Dinkra waboa amanaye krabehwe nana eden hihye pi ato akwan mu se de beya uyebusuani na uti achichiri benche na opasase ado ope baby asidan ewu Dinkra o se eye free of charge a kabia eni ho we eyan hihye ya nana ede boa ama Dinkra afane ntoma pa afra na achechire asendia na omunim kane no eniti eye adofo ene abusuafo ejinche ide yebehyew se jebre na hwe tumadie no kwan a efa so ekoye abra na nana etene poto so da edi kara metira konwa so na meka se sasasi kura no uni wa uni sika kokko ehye baabi na wo pese otua bebo mamane mama akwara mo wakutu min se utu na wa man bi kura da tun yeyi a bebo odin se wo firi kuroti a na wo firi dinkra menye ohina meka mo bia se mane makurom ha nti de mesere ne se wa ado eye wo de na wo pese wo ku adwuma no mene mehema ya bie kwan ato obi a oboso do bia asase da ho bra na ya nkyire obi na do ne ton ne ye ma okware se o ba beton na se oboso do e ka do bia oboso do bia kwan da ho ne sebe amango aba kashu aba na nya burunkwa ne yeku adwuma ye oboso do ye bia kwan da ho obetima ba be do bi na se o ba beton de ye ma kwa ma hodo na hare so de ye ma kwa ma ho me fata sase me ma hare se me de madom ye nche na obi mira medo na me meduadua me kasu ani so de wo masa wo ba memti ase anka nkire wa bi wo wa no yusu na dwene no de ono de asase ba be ma hare ade sibusu bia ni wa wo ye de sibrantie ana de sibeba uma tumi ma ho ma wo de asase ma hare enyane sa ba bia ba sa wo bedo wa buro wo ba yire wo kasu wa mango de ma bie kwa ato ho fisa wo ba wo do yire beba wo do ba bi beba bi kura na brantie bia hunu no wa ware no na fe wa aka ha se so we Dinkra ha na mo sine na do mprema nko ane be wo ha asebe wo musa yene de ne ma
ni bu na konwa de enso esa ade hye ni bi ba ha na mma no mma no bi mra ha me ware sebe mi wura asante yene ne kana sem owa akura ndi enye mosi ni nya bi so be ko mosi ho oba betina konwa nso tide bia otufo ka frafra ni na oba ba be ware na mane ware no o metina Dinkrahene o ware no owa oye de hye onjim godi akonwa wone be kwa fie obedi ni wone ma me fie tibasira mo mamu kaze kokoma fo kwa na wa agati fo kwa kokoma ni kura na sabi wo bode ho mbode amane ware no de me mpare so ba ware kwadwofo otimi ya adwuma nko a ware ware no obesi da hyere no onsi da osi da ni kuro be kyekire tibasira mo se ya ka kwantu mu ma ye mra fie nei bebre wo wa benim ha nei ni ba hunu ha ena wo ametra ha kuro no be yere no wa kyekire anasesa mo hwe dan ya wasiasi wo ya esa busuafo etimu ba na wo betena ha na wo do dawo se ye jai dano esi wa asase na ya jai de ato ye mu bebre profo bebre ene ye tisafia ya do koko eho nye ye kuromo ye kotena ha ne ya bobọ mpata ne ya afuo eyi a obehwe na abetre fi wo se me dia man hwesofo afishi aya no wakoje adaya kese wo kura kese mu nyina koko sika ye wasase akoka fakwasi ebi ekoka droma na se ye tenase ama asase nyina da hokwa se ka se ye ton a ye benya obi abeto na wuto wi a sabrem no wo a wo se wo ye de hye no wo hefa wo de hye a wudi ne sai se ono no ba beto asase no wo ye yi a wo de hye ne ye mu bie wo papa bi ye fra ne chiam yantwi ba bi anamete ye tete nsase ogbo modin ma ye ton ni nyina abusia fie na wote enaka kra bi abusia fie ayemre atakwa me dan egu agu asase pa ye de be ye hu adwuma so ya ton ni nyina ese kro na eda ho no ahoho nko an edi so ohina oti kro ho na adwuma ne sen enti ye stress na na akade a ye nyina ye nya ya adwene se kro ni ye de ya be ya makro na ye yie ye ma meso ha ensa nkokwa obi an hye ne safo mu nsuo na ye modern se ye bedan ye ni abehwe ye chi se Dinkrahene a na nanumutu ha mfia ha na ye twam ade na ne na ye ba ha se enye de a adenti na ne ye ba se na naka moma ye mfa ose enye woyo ira ma se ene se anadu Boffour so wode ne domo ba kurom ha de a na chese ye ni jesem kese ema amakuma na nanu mu nyina wo ma semtiawa de ebuhai na namfa no mfa nsom na hoho na ha srada bi so da so eno so akrabo mpaya on fan kai abusuani nyina
Esi ye ya afida de be ba chance. Adabo ma. Ana ma wo ye ensem ba o. Oba, me de dasiamu. Ana kaso. Ye me kare se. Obi ala lor mu de na. Aso da pa ba su be bi. Na obi be his kafia. Obi ato ni me na le. Na me mo. Adwene bi ekita omo ampese omo ko mo ni abrabo bia ya ko ko hira wo sebe ama me ho adwene mi eni pe ni hana ifi adi jibusu omo a o ti ko bi aso a o ti mai sa bra wa no bi so bi ni mu a no wa nya wa de o mu abra sa fi e fa no ni me ma me ni na e ti ya ba you say you be happy wa manone you otu kra o ma bi nka be you because we share be na first say me she fan we da me share be ma enye mo you the mass you Onikasa Jamais na to be mai ni se wo fa no na no ene amofo wa ha de be kan se ja me nhira wo mo kurura se nkura no bone nora na na no nkomodie bi koso ti enuafo efrefre ye ho ete se ye ba ye nkondwa sase so dia akora bie no ne be ka akire meka se dom die akire papa bi mu frinkanta pone ade ba nti dwumadie ne afahye ba yidie ntutu ya papa de tu akodem he eno ntra ne ba nyina edu na na so bone bie ne akire edomase sa no kwasem ya je papa so me papa se ne ma ya di kana ba se ya be ho sa kokwo gu ahemfi ha bebre sabe biba no munsuo biba pe bibi kakra atwi ne menemu nti ne ma ya di kana be ya enua panyin na mo akọ ne dority da ya no se ya ba kakra me papa nso ma ye on fa nso ma hoho na kase pa so de akira ya ba ye me kan se chame me nhira me mai minimba papa minimba miswade nso minimba pa minimba papa we hunu no a me hunu no se oye bema sebe ntira kantete no de me ka se wanye minister no obeye chief of staff e mo kwa me nkroma oye krachi ni okay that's right oye ni pakese pa me tuma ka se yabusua no bia bo degree na ye ne degree ababo ne na nwoma ni mu de oye krachi ni kese ne mba no so dia nko school kura no na ni ate serve papa no yabusua de bia meka babasi akura o ba bia tumi so oye kokodufo uba kintampo ama me makuma kintampo kuro da hoye bia nim no benim ni se oye kokodufo ba wo bono homodere dwakase da hoye abeton ba yire woni hwe besika so na me ya me wura Dromankese so ka asem bi o se ye fesika ma hia ni nto ho kase bobuo kase o na se me wura mfiri da ye di sika mani pa sika ya ade abenfanto ho me wura sika ma me amemfanto ho me yusu uhia so amenya wade ama nti ye di sika mani pa o hwehwe a wonsa beka ti me wura mfiri me wura be no utumu so ye ni pakase ukosu amira free pompo tv kosi ajije makuro comfort bi ani mu no wo ye be ma kura a wono be fiesi e wo nyansa so ebusua no ba bia kurutia ni ba tibia utumu so wo ye be ma wo ye ba wo ye kogodufo o kan asem so o kasi asem so on kan che no saa bi ni me na ba chi de wo ne ma ani mai bia ba bia wo nyansafo a utumu se uko ba bia na odu achi a wo ye be ma ti de me kan se nyame nhira me ma ye ba ye
the bay every bubble to be a Yamisha Banam. Babe or honey baby, ni have a quabe fan cramambe. But I was it. Chamba could yaso, it debachi. Into Pranisem Srada. Nana, dear, Ukunyasoa. Ubompaya, Bo, maybe in Casua Milifoso, Namuna, what this year. I feel so proud, Boma dear. But it's our hobby, Brewa, Nana, also more. Faboma dear, Nafa, a song of Jammy Medinti, Adase, Yadasiamu, Nana Yere, and the Nebusia, Buabe, Lady Penny, Buabe. Nana Yere, and the Nebusia, so Mobaya. Dumedian and Lady. Also, Ayo Bar, or Busia, Bona Busia for Amaniam, almost a dead dom, attached to Omodia Babe, Buad and Dumedi. It is a mobile. In Suez, Nana, Famu, Doko Dopa, Eka Win Nana, Famu, Afi in Sapan Tobacco, Nana Kungu Yasua. Baya, I guess our Kai Chame. We look at the animal. We said, near my yin, I Fufra. Generation Fufra, yes, we are. Yeah. And Dinkra, yes, started on. I was say, Bibia, yeah, Apacosem. We never got a history. I'm saying, it is na. Maybe Visa Sena, the mammy wahin. Woman at all, me may say, but mammy, penny. Get one of the wow, our Fufro, Imperial, Timothy Pem. The almost also bet you warm. Oh, hang I know me now, but because of that one and I imagine. And you know, but mammy, money was your father go ahead, but Vivian and I. This all by the overhorn. To Bobo dear Chilebe, no watch a part of your free. Yo, Nana, no name paying for much, ya. If I'm a child. Me did the ampoma. The flame abram poma, pomesica, pomachia, pomasa, cofa, and pomo dear groom hima. Na, match your pine if you boabin. It's a more shemia, if I chow one of him. Madamasi. If you crutia, men and nanny, you are boom, mamma, Nanson Bettina Sempa. Your friend, mammy, if you are Ketua. Nana, not dear Jassy. Nana, dear, many film crab. Na ye will be cancer and then na send anana epemasemi no sa na me so me penase nana ye danasi send ye Dinkra no wa be ka busuana bom nana be ka busuana bom me de pa me Dinkrahene na nso no nana to nsa frem tambia me timba no ho kentampo ene ne be Dinkomo em se na wotwe miensa me nim se nana na otu miensa ni ebe na na tukwan ba ha ebe du ya na dwobe ye nonko so yina so ye nyema ese nyina ma mi hu se ampa me na no wo me ho do we sa na me so me wo no do na ne meka biom se na ni mi Dinkomo bi na me ka no kakra me na kire mi se bia obeye ni se asase da ho wa be ba se obedo bibia obetima bedo na wa be yesa se oba be do akase no so no obe ma prot kwa se ne be ya obi sidan e ya adwempa ene ne be ma ye nananom kro no a se bi adi gya no a sisi ye pese ye pejamu no e be sankranse no be ma yetimi e de ahokeka apija kru na si o mi se damakoma so pa se me kwa na ni tine ya ese mi mitu manamo and mo no so mitu a ese mi pa da se a be bom sisen wo so ene be peja ye na nanom Dinkra no me ye be hunte ampa Dinkra ese de Dinkra mi nim se ata 5 years 10 years Dinkra be ye krabehwe Dinkra be krabehwe Nana wada Roma. Ba ya kuba nana
Many of I was school class that day. Nothing I say, we are going to need to bank a club, so about free. I will be 3 years now. Ne, to my dear, I would know. And I, okay, so yeah, too. Inti mini abai baya wase sasra da yo ni say ene obura kunwa dem ubura kunwa dem afa bomba ye Mekane say mama chief ene abusuafo no mo kwara nyina akwa aba omo de bia meka kire omo meyire ketwa omo ana tete no na oye CAC anasa na mokano CPA Sandra omo chief masi pura kope bia ya modi amofa ba bia di am say ya tra first one ye pagya ye mu ana am say obi ma so tirete mo ba ana ye de tra si anti ya tra si eto so mienu no e betra wo fie yam ma tra poto we so be so 2 o'clock di me gidi say egusi ye no be say ahia ansa ya tra eto so mienu ti ba bia ya modi ya me nshira mo de Dinkrahene binom di kan omo abeye omo ye no omo nyina din mu ode mi ni se de na omo aye no omo nyina ade na esuani pa minim de meka kire wo mo de meka kire wo mo ni se ye nipa yi afonso wo nipa ho se free me se free wo mo enedai mishira mabe kuse babi obi abetuni na asibia na nanoma dawroma ene nyankopon enshira wo mo njiri se nyame ti asidi omo papa kode nanso honhom de omo papa kaye ho honhom no so tai wo machi papa no makai wo fanom ne nananom nyina etai machi ba sunsun ne tai wo machi
ya busu ya yeshia ya ka me na ba chi itipanti wuhia me na ba bia wani munyam sɛdeɛ mekaeɛ no sika obiara nya bi nwie da sɛbe nne yi a ɔmo hunu me mɛka sɛ papa nyame ahyira papa nso sɛ nka ɛka botaeɛ si bani so ɛne deɛ ɛhyɛ mu bɔtɔ ma ɔmɛka sɛ meba ntwitwi ɔwotumi hu sɛ sɛ ɔka ne target akyerɛ ne papa ɛnyɛ asɛm ketewa saa na piesie nso ɔka deɛ mɛka ne sɛ sɛdeɛ bɛtie biara no memaba hunu ne sɛ nyame ahyɛ bɛnimonyam nyame ahyɛ bɛnimonyam paa mɛto a mabɛwerɛ ho even botu koraa wɔyɛ akorakora no mɛka sɛ nyame ahyɛ bɛnimonyam sɛ wobɛnya polisi ni ba aware no ɔwɔ sika o wɔni sika o wɔanya nimonyam aware ɔwɔ sɛ wonyina wo sɔre firi ɔwɔ so wɔnsɔre deɛ ngyina wɔnsɔre sɛ ne nuanom ne babɛtoaro no ɔne bɛyɛ pɛ wo sɛ wɔkɔgya bɛkware ɛti wɔ nyinaa mɛhwɛ nti deɛ mɛka ne sɛ mena namma saa na mena na kwamna kwaa so ɛne ɛtɛ kwaku ne ma wohyia ba sɛ polisi baako yɛ immigration bɛbɛrɛ bɛbɛ tuntum yɛ bɛhyia no tumi sɛ yɛbusua no deɛ wɔ bio deɛ ne bio tumi sɛ ɔwo ba nyame hyira bɛ nti deɛ mɛka ne sɛ moto hɔ ama mo werɛ ho baabi a moaduru no wo na wohunu sɛ deɛ wɔwɔ ne mu ntiri wohunu sɛ wosua wo w'anim wowɔ bi abusua mu a nka woyɛ antrak sɛ nyame hyira mo deɛ mo ahwɛ bia nyame hyɛ bɔne mu Baby omo yi free bia no Yankopon enhye ho mama na afie sese omo nya na echen sei na yanso ye nhira ye wona emfanta omo achi enwodruman asem bia besi bia omo akwamuti a meso meba be di omo achi nda omo ase bebre Boffour